Yadani te kote gwase ni nkranhyen sama wode adi kan ma ye nyum to bai na yade nkranhyen so ama wode adu so no eye Adom TV Badwam kase nsam no ne to dwa wo bi a wo betini ye bekọ akohwe dambai pantu no breaki anase enye dwumanti no ama akwantufo wo mani atutu agu won so meno no nsem bi na no pay mede bro Adom TV Badwam kase wo share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel no 119 DSTV 280 ko YouTube a wo search ya Adom TV Tube wo benya ye ebre no bemu nso ansem ni nyina nso okọ adomonline.com a ni nyina nso ubenya faseda Emma Majoy Trish one more adaroma wo address me comment wo call Instagram a Majoy Trish closet ubenya bi eni bebrea efe ahye medi afia amankwa tamaklu afia ni de mientie seden nsem ni kiremu etie technical Yenko dambai pantu ye no Wakrachi East mensin ni mu wo ti mantam no emu ababeto dwa sesa pantu no a efa nipa ene niema ekọ emiamia ahodo eye dambai krachi ntwumuru mensin mu no akwantufo aka ensuaja efise ahyen no ana pantu no enye adwumayo how pa de amawo Adom TV kase etwoso Oba munum oba amra ondi yesu mba nsuo wesu da bia ye na ho nti ye pepantu mienu ye nya miansa fra ye pe se da ebe ya ye benya ye nu aduane na ya twa ye nkwala umpo wa bedwe hwe se da ne yamba ye de da nsuo ano kapatisa ye dufi esremu ye kotodwe from ye bre papa ye bre every 2 weeks ye si pantu asai ebi o ye pentama ko market pantu nti ye ba be free ha 12 o'clock and aju 1 o'clock and sana boat edi ye be cross boat no so boat tu lodu ye boat o mutimi lodu ya ma pantu boat no emu abansuo ni ye ho achie ni ehu di ye be ye nti ye strong mo mbua ye ni asam ye mobo omunye pantu ene ye ba be beduru a 2 o'clock ama ho achi 2 o'clock ye ba beduru a hwe time e da so te ha hwe me ba ekom ye hu sika nyina asa me ba na da ho no ekom de no Enwechi Daniel Adipepra AJ Public Relations Officer ya wakasa Emma Voter Lake Transport Company edi chopa Emma wonu a etukwan abanesa wo kire se asoye no yedi wetimi bi ya sebe ya obama position yi aye adwuma bi no manfo nso etimi akoba bia wokro Special prosecutor tena ye eye enhwehwemu afa dwumudie ne katase hye ho documentary join news for aye separate borders na wo hwe yen borders ahodo no a hwehwemu a wo mo eye de beto dwaro na se dwumudie ne katase hye bi ekoso ho no na special prosecutor afa to no ho so be yen hwehwemu ne nipa wo mu bia ne din bi wo mu no wona ho bom mu no mra no anybody Office of the Special Prosecutor ashese wonfa unedited footage a documentary join news for year what to the porous borders emra na so ye sebe ye aketa kanka ne proyebia ekoso ewo customs division na ewo Ghana Revenue Authority ene hia wodo ewo my Ghana musuo no betimi ayemu nhwehwemu Office of the Special Prosecutor ene ye aban aso ye toso miensa wode wadwen eko sa esukodoyi eso porous borders esukodoyi echire kotikwan ya custom adwumayefo bi efaso eji sika free dwadifo bi wo ewo my Ghana hia wodo so ema wode enema eto ahyensodie bia emoso eba omayimu eba beto odwano custom division ewo Ghana Revenue Authority kita unsabo so de toso edu asaba ko okire se wate abedwoku bi a wo mu yesa keta shakanka ne proyemu hwehwemu emrahye bidwafo enso agia somu a Yusuf Suleiman ranking member ba waka trade and industry committee ho enso chese wo meye kamia ese yare pa na wo hwe keta shakanka ne proye koso wo mayimu a enyade a eto betwa sanso ena producers a yes esukodoyi wato nsafre wo mu se won fa dansefo enka ho na emmoa manhwehwemu no enkoso Frankatuni de mandisi amanyoko John Dramani Mahama se Ghana for one more entano echi na eniema pa won wontumi enye na wono so ehunu ne pefe se jame ya Adom 7 December so ye nsanchani ebesi bra edi kan cross ba vice president na nyina no so eda na di pefe se mkunimdie ekwamu na NDC amanyoko no enam sebe ya Ghana for asetremu ye die so ebekoye By the grace of God, on 7 December 2024, history is going to be made in Ghana
because the first time in our history, a woman is going to become the vice president-elect of the Republic of Ghana. That woman is not going to be vice president only because she's a woman. She's going to be vice president because she is a very highly capable, qualified woman. She has made history before. And what she okade to us say, the running mate as he say, one in a kojina preman penny dibreno, and this ya buying ye bebano, obedimunt and temepa. Yana said ye any so obeshese man mufra abrabumu ebesesa. It was during her time that all basic school children had all the 4 core textbooks. Today, our school children don't have textbooks to read. It was during her time we started the E-Block Community Day Secondary Schools. So she is a person who is qualified in her own right, and I believe that she will make a good vice president. And she's going to set the example for all our girls. It means that in future, any of our girls can aspire to any of them. Egusaye wandisi amanyokonu nsemu na wenu ya sawansi ya Badwam pesiano eso bra wonma pa won campaign ho entoma wone wonma de hye ne Ghana fo ni tichu wa santemantemu na won ni da kwan so hamu nchemu aduasa enum de won benya wa afia Badwam e wa asante mantem. NDC amanyoku ewo asomase Badwam pesoaso ewo asante mantem apa won campaign hu entuma enomu na Tamale South Mashebedwani onabo Haruna Idrisu edi womanim epa ehun tuma ekire mu se emabunu ewo asomase no womonto abanama onabo muntaka nenkasa yemu eno odi tudwa se John Dramani Mahama wotu frankama NDC amanyoku no eyenani so adi hunu se obeboa emabunu be empem ahasa ewo abefu no motimi agentitiye na aboa won dachi pa oni Adom kase ebonkomosi young people, be assured that when Excellency John Dramani Mahama comes, he will work to address the growing unemployment in our country and provide opportunity for young people to have your jobs. One of the major flagship programs of Excellency John Dramani Mahama to address unemployment will be the introduction of what we call the digging entrepreneurs. He will train 300,000 Ghanaians, young people in IT skills, in collaboration with Microsoft, so that you contribute meaningful to the development of our country. Enwachi na Swansea Mashebedwani onabu muntaka editu dwase afiwe Badwam no wombe momani ada hopa titiru ewa asante mantem ha sede beya obia entimi enwia abanum Aswansea ade a obia nimi ense aha untimi wi aba ha saa na epesa afiwe asante mamu ha memmo obia entimi wi aba wo ene police station bia na de ya very simple utu wa aba wi a ebo 4 o'clock na wa se o kambu na wa se o keep fit atade na wa ba police station ye kan no o mo kan no wo nim o mu ye big six program na mo di ballot opportunity na ma ko police station. MPP amanyoko ya wa Asin Central Badwam pesuaso se Asin Central NDC parliamentary candidates omra mepe achow ni tichu Asin Central for omepo on match officer waka sembi de afa wo mu ho anyame anim ni egu wo mu ho efin ya sansem no eni the whole central region of Ghana hano ye ba no pro no semu a Asin Central crime rate ye number 1 ye ba no dwamambo a Asin Central ye number 1 ye ba no fraud ye number 1 when ya enam edwuma ebini Asin Central hanti no ye mbabu no abrabo mo bo no enso eni ye na ama NPP amanyoko no ayensem twefo nhie mu a Asin Central NPP Communication Officer Bernard Ankama Dodona friend British lawyer Echra nipa wakwa jina Aprem Rashebedwam Debre ewo NDC amanyoko ni di mu wa Asin Central Badwam pesuaso emetwe asem na waka no ensan sa anye sanso di a wonfa danse a echre se won ma wo ba adwaman emetudwa se uko kan se ase ha ye ma ye wo ha yi e adwamanfo a omo ne di kan wo man nyina mu na memman so mnantia so wo hanso akromfo a techira mo apa che se ba bia ni ho eto wo mo na eba ndadade ya ye ne di kan ya na no sa no ye be hwesa nka wa ye research bi se na boni kan no ana so wa ye pesepese mbi
a wonam gyina bibi so a wode ka saa asɛm no ɛno nti no yɛbɛbisa Shabu miji ma sɛ rating agency ana sɛ research bɛn ɛna obi yɛ a wohunu sɛ assistant centralfoɔ yɛ na dwama yɛdi kan yɛ na korɔ no yɛdi kan yɛ na wuri yɛdi kan afei nso aba no fraud so yɛdi kan ɔma yɛhu saa asɛm korɔ no ɛno akyi amanyɔkɔ yɛ titaafoɔ bi ne Adom kaseɛ twetwe nkɔmɔ a wɔkyerɛ wadwen ɛwɔ asɛm yi ho saa branche ɔsi afanye na ɔregister asenfoɔ sie nkɔ dwamambɔ competition a yɛdi first award wɔn na gyibla yɛ na wɔkɔ bi ana ne maame kɔ bi ne nua kɔ bi ne yiri kɔ bi Penny kwankyerɛfoɔ yɛ a wɔyɛ kɔfare by Time to Think Foundation yɛ Richard Kofi Akosa wɔde adesrɛ ɛna ɛma Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛma asomdwie ndi kan wɔ bibi a yɛyɛ mu na yɛnyi kasantwie ne kasa mu ɔya ɛbɔ man efiri yakwam titiwe ahoboa sɛ yɛkɔto aba December osomede ɛto sonson ɛkɔ election afutuo a mede bɛma Ghana ɛmabunu paa titiw ɛne sɛ moma yɛnwene wɔkyina ho ɛsan sɛ ɛbrɛ bia ɔpaw a wobɛpaw ne no ɛwɔ wɔakyina so nsunsuansoɔ ɛno nti brɛ a wode paw no ɛyɛ brɛ a yɛde dwene saa nso na brɛ a wode dwene no wode bɛpaw biribi ɛsan sɛ woanwene ɔpaw a wobɛpaw ho yi a ɔpaw bi a wobɛpaw ne no ɛbɛnya wɔakyina so nsunsuansoɔ Penny or her about to yes, so about to commission Benjamin Bano Bio, and so edit to just say, what to commission no I crowd pa, say, I fear about to a basuano, you move better ho, na ye fine, yes, see be a emu, and chi, or more than Shayagua Quemupa, say, or more a big in a mamma, you queen in an uncle Bassel or Quidini Paba Quafa. Electoral Commission as an election management body, ye put a see and you soon say, ye bedding shape a big go a quemu. Na batu ebeto no ebeye stronko na yebenya nsusunya panso aba abatu no ni say nti ye nhihye bibre begu akwan mu ya make sure there's a level playing field ya make sure say results are be declare no ebe a true reflection of the desire of the people who voted so dey beti mama basabasa si wa abatu nso obi fi say yesisi no na enso nhihye dey aba no nya dey obi beti mesisi obi Adom TV Badwam kaseɛ na oguso ɛhwɛ no yɛmfra manyɔnso mu nkɔnsɛm foforo mu na nne Credit More Limited ɛde nhyehyɛ bi aba wɔde ɛbɛboa ɔse Ascend Smartphone Financing Program sɛ bɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa nso ɛyɛ Android smartphones no wɔn ɛbɛtumi anya bie na woba na deɛ wohia ne sɛ ukura wo Ghana card na yɛde aba obosia bosome nsia ɛde watwa no kakra saa bosome nsia omu ye we se be ya Ghana fo nso ho ba ha won Adom TV kase etwaso yi said ya be ya smartphone baby bia wo my Ghana emu obi abetumi anya bi e de dwuma ne ntino Credit More Limited apa wo mu Ascend Smartphone Financing ho entoma and abota ye nyina ene se Ghana de hye bia ensa betumi aka phone no atwa ne kakra ya enya de se ebre anasa ho kire kura ewum na Adom kase ye ne managing director Emma Credit More Limited Gerard Tamte etwetwe nkomo no wo kire mu se initiative ya wode abai eni se obegina katwe fi controller and accountant general nko anchen ansa na safu ni nsa kabinemu no baby bia wo ye adwuma bia no se bana se wo hiafo na obetuma babo na so yeso oba beji bi nan kakra watwa ya de hia ne se obawo Ghana card product adia akwenya ye dia aba ema Ghana fo nyina omo Ghana card ene mobile money account se ometimi abeje phone bia omope na ometua ne kakra nti kakra ne ye kire ne se obetimi atua no bosome insia 6 months nti no oba obetua 10% tua sa down payment no ya de aka no obetimi atua no on a daily basis debia obetimi atua be 8 Ghana cedis and 10 Ghana cedis and 15 Ghana cedis depending on phone how far no na in 6 months utua we phone na be odia smartphone na ye dia be die unya benjuma kra na Ghana card ni mobile money account utime ba na obejibi na utua ne kakranka wa manaso wa oto aso we kire se obi bia be na adwen se bia phone ne nsaka obetumi asisi mpanyimfo anase adwumayeko no wonto na adwen mu sanse odan sesuban ne dia enche kra no sa phone no ebe kura wa wontumi fanya hwe anso wa osaka de kan ho se opesa phone si bi ekira kwan a obetumi akomo nkrabata wo my Ghana nyina mu anase obetumi akwa abefo so www.creditmore.com.gh na onyo medin sawo so a won sabetumi akasa phone yi bi
se wantua o phone ka o phone e beloki untimi nya call untimi nya WhatsApp message untimi send WhatsApp message o communication ene wadwuma wo ye nyina enye adwuma betimi enhuyen o head office e wa Accra Rage opposite Zenith Bank headquarters and I say Okukumasi nso your big office wo Asokwa na akota male nso your nat hall nchen ho your big office wo so for penny ya wada Crossroads Community Church Hacho branch ye kwabnada kwa amano ode to Christopher nyina ne Ghana ni obi ni meme enye pesemi nkuminya ne entre ye nsem nso ma foforo ya wono mu ehia bi na msenka oman ni nyina yete asesa kenye ni se nipa kakra bi ena sika kese na call mo nchen se bi numa nya omo ho amana bruso baby omkraman dakra mpo echen baby a onipada enso kenye sa na nyame hihye no nyame nim se ensa tian nyepe ye nyina ye nya no pe nti osemo amanyama na bruso no ne abros no mfa nkɔboa ahiafo sɛ ne ba in the end obi anakom enwachi wo fa asakwanya no sonso edito asofo anim sɛ ɔma wani enku twerɛsɛm no ho pa na wɔn kyerɛ de wo ba abro mu sɛ bɛyɛ a ɔmanfo so ebɛte aseɛ Bible no Paul kan sɛ ebinum preach gospel foforo ɛno no enye Yesu gospel ɔde asomayen asɛmpa papa na ni sɛ ji nyamidi ji Yesu di nyankwa na tena ni mu na bo ahiafo nti asam foforo bi abeka sa wo de sisa no mani na ba obo no enya asempa efi yet was so dia na ya call London abrochimemo na nyani kohwa dia asante amamre ne amane yese de esu ewo ho asante hene edi ne mfinhie aduonu num no wakodi bi ewo ho nso ene akwesi de ne ne wahwe ne koso asante hino otumfo se tutu akodi na mfinhie etoso aduonu num ewo London abrochimemu na etetere ne ntini ene kotwehie mu ewo honom a amanyofo nso ekwaje ho eboso dwumadie ekyira asante amamre eda ne mapi edi ema amanonefo nso ehunu dwumadie na se kanema mpanyi John Ajekum Kofo Ghana High Commissioner awo UK papa uso ankoma ene ni padom ene ba bia oso afa wono ene hwe ahensem ene soma wodo so samoaboaten ekyire emfaso a oman bia enya efiri ahemfo eho Adom 25 ohiri amasantemai apejayi ma opemso de ledo ahobrase sene usi ejinipa ebua some yashire woman education fund oye abua Ghana for the Santefo or Ghana for ona bibiri ye bi ewu osambua se omano mpuntu chechire mekai omampani kufo mreso kopedi bi wo bank kra ne ho chire ya ba ohene ho ohene de telephone call ba kope na ye saka de hwehwe ba abato mu nsem betino wase ohene frɛ ma ye dukuti ma amanyese mu ma etiaseba Nyanyira no so na Adom TV Badwam kase na hana brema kwan na no pay ye de siase da na ye odia omre no wada agenti Mr. Otwen ye nche de bon krata any online stories no da no ma beka ye nsam ye fanto asoma ye basisia